Mahama and the late Prof Mills sɛ dɔkono 1 cedi dabi yɛn yɛde dɔkono akɔ akɔdu mebatwɛw yɛne a yɛdi dɔkono anwummerɛ no ɛne anɔpa ne awia yi patɔ ɛnɛ dɔkono, the last time a metɔ bi na yɛ 5 cedis. Ɛyi blow baako se na yɛ 5 cedis. Menim sɛ bi a bi aba bɛyɛ 1 cedi deɛ a, the last time a metɔ bi deɛ na yɛ 5 Ghana cedis. Udu kti a maame bi tɔn dɔkono bi wɔ hɔ, ɛyi customs nkyɛn mu hɔ a, awurade, sɛdeɛ guys paa tumi tu kaa kɔdi saa dɔkono kenkeni bi no, ne dɔkono yɛ guy mɛse 5 Ghana cedis na ɔkɔtɔ ɔkɔtɔ baako wɔde ama wo 10 cedis. Ti ma maame Dr. Bawumia. But under the NDC, more inflation kept going up, just like you've seen with headline inflation. It's like they were taking us up a mountain, giving all of us wahala going up the mountain, right? So you see core inflation going up. Under the NPP, you see core inflation. You are now coming down the mountain and easing the burden of the people. And how has this reflected in the everyday lives of people? I've taken two items. One is petroleum prices, or the rate of increase in petroleum prices. If you look at the rate of increase in petroleum prices, it has declined. In fact, if you look at NDC, between 2009 and 2012, the average annual increase in petrol prices was 29.5% every year. Between 2012 and 2013 and 2016, every year the average increase was 24%. But because we've been able to bring inflation down and manage the economy better under Nana Akufo-Addo between 2017 and 2019, it has been 13.5%. FM 87.9. Ɛyi ɛyi Innocent Fuseni na de kenke kɔɔ parliament. Yɛte bɔ on Facebook page ɛ dɔkono ɛna wei nso ho abie wei yɛ de adeɛ kwadu ana wei yɛ fish ebie Fuseni. Oh, maame ɛ ne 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 audio no na ɛna no pɛ yi, a statement ɛ aba abɔnten from yɛ drivers unions no ebi na wɔn asɛm ɛyɛ baako pɛ. Deɛ wɔn ka nyinaa ne sɛ the rate at which our fuel price, because within the last 2 weeks yɛato two times, and ne nyinaa no is as a result of price build up ɛne nneɛma ahodoɔ bi a ɛwɔ wɔ so. They are calling on the government sɛ ɛtoɔ bi ɛne nneɛma bi egugu so no, wɔn nyi mfiri so na ɛbɛboa drivers ni sɛ they are monitoring other areas a kyɛ sɛ nneɛma no ɛni kwan sɛ nka ɛkɔ soro ebi ne baabi a yɛadu yi. Ma yɛn kɔ ahoma so ne yɛne yɛabɛma ɛyɛ PRO ɛde ma these ɛyɛ drivers, True Drivers Union and other drivers a wɔn aka wɔn abom a yɛde saa statement yi aba. Yɛabɛma Kofi Asante mu akyɛn anɔpɛ yi. Nina maame so na nkyɛn no tiefo nyinaa. Na anɔpɛ yi mo sisɛ yi ma ho mo statement tententen after this nwura price of fuel ɛkɔ soro. Yo, mi nua Kofi, ɛyɛ n'ase biem. Nokura asɛm a ɛwɔ mu ni sɛ this is the time a yɛbɛsrɛ Ghana ni biara mfa n'ano nto nkɔmmɔ yi a yɛn mu bi startee 2021 ɛyɛ nam so maa yɛyɛ partial sit down strike wɔ afidie yi so. Yɛdi ho nkɔmmɔ bebree na yɛbɔ tax mmaako mmaako enum edin. Kofi, mmama yɛ werɛ mfi sɛ tax a aban de ato fango so every litre biara no ɛkeka kɔ bɛɛ 13 ne akyiri. Ɛnyɛ ne nyinaa na adramafoɔ yɛse aban ɛyi mfiri so. Sabi deɛ yɛkaa yɛ no, Kofi, yɛbɛka wɔ afidie so pɛi sɛ adwempa a ɛka akyire ɛma aban de saa tax ne baayɛ no, sɛbi nyansa biara nim, mfasoɔ biara ni so. Yɛaka ho asɛm wɔ kurom ha yiaa na yɛde hyɛ dum ne adan ɛkɔ wie aseɛ no. Metae ka asɛm bi wɔ afidie so sɛ wo ne sasaboronsam mu didi a, ma watere nyɛ tenten. Nti Kofi, yɛma yɛn yɛatere yɛ tenten. Ɛho adanseɛ na ɛnɛ ɛda hɔ yi. Kofi, yɛbɔ tax a yɛfrɛ ne sɛ Ɛyɛ Energy Debt Recovery Levy. Kofi, ma yɛnkyerɛ mu. Energy Debt Recovery Levy no, aban se yɛwɔ ɛka bi da fangoo asoɛeɛ hɔ anaasɛ energy sector hɔ nti yɛmmoa no yɛntua. Na asɛmbusa ne sɛ, Akoma FM, mpaakyɛw wokɔduru filling station a, fuel no a wokɔtɔ no wofiri? Kofi, wofiri? Daabi. Enti hwan na ɛde saa ka no too hɔ? Yɛbisaa aban abere a yɛkɔhyiaa yɛn maame Fremore Prale on the 7th of December 2021 abere a na adramafoɔ ayɛ partial sit down strike wɔ Ghana afa baabi a mm. yɛpake yɛ kaa sii hɔ no. Yɛkɔeɛ no, yɛn mu bi bisaa aban sɛ, Hwan na akɔ free fuel a ɔde saa ka no too hɔ? Aban mu mpanyimfoɔ ka kyerɛɛ yɛ sɛ, yɛka energy a, ɛnyɛ patrol nko ara, na mmom electricity ka ho. Kofi, me meyɛ abɛɛma, mibisaa sɛ, PBS driverni bɛn na na ɔda saa bɔɔdo no so bi? Enti sɛ yɛsoa ma obi akɔbɔ ka ato PBS mu agya hɔ kɔ a, wosi yɛ abɛɛma kɔtɔ petrol a, yɛmfa borɔno, eh, borɔfo bi nto so sɛ energy debt recovery levy, enti ɔnkɔtua saa ka no. Kofi, mpakyɛ wei nyansa wom? PBS bɛsi nnɛ woate sɛ yɛatwe obi aso? Kofi deɛ ɛtɔ so biem, fuel marking margin. Ɛtoɔ no a yɛfrɛ no saa no, deɛ nti ɛbaeɛ no, Kwame Nkrumah nyansam mu ɔsii sɛ matɔɔ no, ɛno koraa ne yɛntu fuel no bi wɔ ha o. Enti sɛ ɔdanedane ani ara a, ɛma ɛboɔ no ba fam kakra. Enti yɛnhyɛ no nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nipa bɔnfoɔ biara nsesa mfa nkɔ aman foforɔ so nkɔtɔ nya ho mfasoɔ na mmom ne yɛ use wɔ Ghana ha. Enti ahyɛnsodeɛ no ɛno na wɔn too din sɛ fuel marking margin. Kofi mpakyɛ sɛ sɛ yɛnoa fuel wɔ Ghana ha biom. Enti adɛn nti na yɛda so tua saa ka no? Deɛ ɛka ho biom, wɔn se price stabilization and recovery levy. Nkyerɛmu nyinaa ne sɛ sɛ boɔ no rekɔ soro a yɛntua sika bi ntoɔ ne yɛde asɔ yɛn asene. Na mmom sɛ ɛso te a, na ɛno nso ahenhan aban no kɔn mu. Kofi mpakyɛw, adɛn nti na boɔ no rekɔ soro a yɛnyi saa sika no bi mfa nsɔ yɛn asene? Enti Adoamomo kaa sɛ, ɛnneɛ yɛntua biem. Deɛ ɛtɔ so nnan, Kofi wokae Energy Sector Levy, ESLA no? Ɛno me ne yɛwɔ Kwaku Kwarteng a ɔyɛ Ɔboase West MP. Yɛde aban kɔɔ court, yɛde yɛn Adoamofoɔ anim, papa Nyame nhyira wo. Ɛnnɛ saa asɛm yi na ɛda hɔ yi, Kofi, me ne wo mmienu, sɛ yɛn ano pa na kɔɔto ka sɛ yɛmfa yɛn nkɔ afiase, yɛbɛtumi akɔkra yɛn yere mpo. Mhm. Adɛn nti na kɔɔto si yɛyi energy debt ɛsla no mfiri hɔ, energy sector levy, bɛsi nnɛ, aban biara nso ɔnyi mfiri hɔ. Kofi, deɛ ɛka ho enum, mpakyɛw, sanitation and pollution levy, sɛ ɔkae saa tax no. Mhm. Yɛsi Kofi Asante adi ne ho ni ati Akoma FM. Ɔɔkɔ akɔtɔ fuel a, yɛ abɛɛma yere Dɔkta Zeti Asɛwa afra de akɔgu gutter mu. Kofi Asante no a ɔnyɛɛ saa bɔne no, wo wo tɔɔ fuel a, yɛse tua sika ne yɛmfa nkɔpra bɔɔla. Kofi, nyansa wom. Yɛtua saa sika no nso a, yɛnhwehwɛ sika no a yɛawu o. Yɛte sika no ho panyinsɛm a, yɛse minister bi, house help, ne boyfriend ahu no atopa nti watam ama no. Enti obiara nka n'ano ntom. Ɛno nti na yɛka kyerɛ aban sɛ, n'ano bi a yɛkaa sɛ ɔnyi saa tax no mfiri hɔ no, Kofi sɛ ɔkae sɛ wɔn de kɔhyɛɛ Russia ne Ukraine foɔ ntokwa. Yɛsan bɔɔ so biom, Dr. Mahmoud Bawumia ka kyerɛɛ Ghanafoɔ sɛ wɔde gold for oil aba na Kofi sɛbi mprɛ aduasa o, ɛnyɛ ka ne yɛnka a, agudi a yɛn nananom de ama yɛn Yɛn mu bi a yɛrebɛware a yɛde bɛyɛ mpatia atoto yɛn nsa, yɛse yɛde rekɔsesa oil. Ɛnyɛ saa aban wei na adi saa nkɔmmɔ no bi akyerɛ yɛn. Gold oil no rekɔ so, adɛn nti na fuel no da so rekɔ soro? Ɛno nti yɛse tax nnum no, yɛhu sɛ nyansa nnim, kɔɔto koraa ka sɛ yɛnyi bi mfiri hɔ. Enti yɛma aban no nnafua du. Kofi, twerɛ to hɔ, woyɛ somakorɔ. W'ani bɛdi akyire. Yɛne aban yi kurom a baako bɛfono baako. W'ani sa kuro na mfiri hɔ. Baako bɛfono baako a baako mfono baako sesɛn. Kofi, yɛbɛma ɔman no agyina baabi a mo nyinaa mo mpɛ. Ɛbɛgyina stand still, ebi nkɔ bi mma. Ee, abɛma wo haha w'ani. A Ghana stand still dra drivers deɛ nsuo nko ara na wɔbɛtumi ayɛ a ɔman Ghana abɛgyina stand still. Akufo Addo aban abrɛ so. Kofi, wohyɛ yɛ abufuo, adrɔmafoɔ pɛ w'asɛm, asɛ wohuru yɛ anɔpa yi. Mepakyɛw yɛdii saa nkɔmmɔ yi bi wɔ afidie yi so. Yɛdua biribi ketewaa bi so kyerɛ mo wɔ Nkran no, wohu deɛ ɛsi yɛ Dampare tumi tena ne office. Yɛkaa sɛ wɔn mpake cars nsi hɔ, partial sit down strike kakraa bi, Nkran, Kasoa, ɛna yɛde Ashaiman ne Tema ɛpee so. Obi aduru 2 hours mpo na national security foɔ hyɛ aseɛ kaa mu wɔ ɔman mu ha. Mpakyɛw, asokwa no a wowɔ no, yɛde ɔtɔmantɔsi wɔ hɔ. Enti sɛ yɛse ntoosi mfiri akoma dan ma sɛ kaa mu na ɛbɛtena, kaa bi antu a, anɔpa yi dɔkono no ama woka ho asɛ wobɛyɛ dɛ woanya mako de adi. Na sɛ yɛwɔ drivers binom a wɔn deɛ wɔn bɛ wɔn they will not even listen to wɔn bɛkɔ wɔn bɛkɔ akɔyɛ adwuma. Kobi, mepaakyɛw sɛ yɛwɔ radio station bebree. Fa w'advert kɔ bi hɔ ɛ, wontie radio bi a ɔma bie phone kɔ a wabɔ nnwom saa a wasɔre kɔ a ɔse network yɛ. Mpakyɛw dabɛn na Akoma FM wayɛ program, wo number koraa wo bobɔ, wɔn asase yɛ bi ahoma na wɔn mfrɛ. Enti abere a yɛkaa sɛ yɛde yɛ hyɛn asi hɔ wɔ Nkran no, mpakyɛw na cars no bi nyɛ adwuma. Yɛhu impact a ɛbaeɛ. Enti ma mo mfa yɛ nni agorɔ, asɛm no ɛda hɔ no yɛ aniberesɛm. National Security Minister Kan Dapaah a ɔwɔ adwuma yɛ, deɛ ɛbɛma n'adwuma nso ayɛ. Sɛbi adrabafoɔ anyiwa campaign ɛne yɛte ka de ama Akufo Addo ne n'aban. Yɛnyi ɔman no wɔ campaign, yɛpam galamseyfoɔ no, Kofi sɛbi mpɛ aduasa o. Ɛnyɛ adrabafoɔ bɔtɔ nwie bɛtu galamsey ne aka sɛ wɔde Operation Vanguard bi ani akyire. Enti ɔmo tie a, ɔmo ntie yɛ yie. Na asɛm kɛseɛ ɛba a, frankaa nsi so, ɔmo bɛte yɛn nka. It's now 13.50 Ghana cedis. Is it that bad? I mean, so first fuel price could do 23. Nene, I could do 13 now. More, more, more problem is ABM. Kofi, nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛya sɛ yɛte ɔman mu na yɛntumi nhwɛ yɛn nua anim nka nokorɛ. Mpakyɛw, fuel no ɛnɛ 13.50 meboa. Ɛno no yɛ ɛyɛ petrol. Hwɛ, yɛnhwɛ adeɛ wei. Kofi, aban papa biara sɛbi onim economy yie no, petrol boɔ ɛnyɛ less ɛma diesel boɔ boɔ ɛnkɔyɛ de nkyɛn petrol. John Mahama ne yɛ sɛ ɔyɛ incompetent no, Kofi bɛgye adi sɛ na petrol boɔ ɛɛden kyɛn diesel. Wonim deɛ nti a? Mepaakyɛw, cars akɛseɛ akɛseɛ no a ɛboa ɛso sɛ ɔsɔ yɛ atene no, mo a mo ayi so diesel. Ɛnɛ obi a onim nyansa kyɛn obiara no, ɛnɛ diesel ɛboa den kyɛn petrol. Ɛdɛn nti na ɛsɛ ba saa? Nanu bi a ɔmanpanyin Nana Addo na me medi n'akyi yɛ Drivers for Change no, na John Mahama tɔn petrol ma yɛn ɛyɛ 3 cedis. Mpakyɛ obi biara a wɔhyɛ asɛm yi a yɛ abɛrima ɛka yi meboa no, ɔmfa ne calculator ne yɛnyɛ nkonta. 3 cedis 27 pesewas per litre, 3.27 no wode times 4.5 ɛnna ɛbɛma 1 gallon na yɛ 14 cedis 715 pesewas. Kofi, tie ha yie. Akoma FM 87.9. Mebakyɛ diesel boɔ no mu o, ɛna John Mahama tɔn petrol maa yɛ okuro wei mu 3 cedis 35 pesewas per litre. Eti na petrol no yɛ 15 cedis 075 pesewas. Ɛno na Nana Addo kaa sɛ na woba a petrol ɛboa soro ara na ɛkɔ no, ɛna nam so ma driverfoɔ ɛkɔyɛ Drivers for Change. Mpakyɛ o, John Mahama 1 gallon of fuel no, Akufo Addo 1 litre of fuel ɛboɔ ne ne nyɛ pɛ. Akoma No. FM 87.9 Kumasi. Wɔn o deɛ wɔn mu hwee no de 1 gallon of fuel, Akufo Addo deɛ akɔtoa baako fantini bɛka sɛ bɔdambɔ baako ɛboɔ de nkyɛn John Mahama 1 gallon of fuel. Wei no mo si mo obiara nka ho asɛm adɛ yi a ɔyɛ nana nti ɛnoa no na obiara nka n'ano ntum. Kofi, mesi yɛn mu bi. Deɛ nti a yɛnka yɛn ano ntom no, sɛbi yɛwu a, ɛnyɛ yɛn ara na yɛtɔ yɛn adaka o. Wobɛhu obi a wawu da hɔ a, ɔredi adaka no da. Ɛnyɛ dɛn a ɛbɛsie yɛn. Sɛdeɛ Nana Addo kaa sɛ owuo biara da owuo no, sɛ yɛn mu bi ka asɛm ma ɔman no yɛ yie ne yɛgya hɔ kɔ a, yɛbɛbɔ yɛn din aka sɛ krakye bi baa ɔman mu ha a yɛfrɛ no Yaa Barima na ɔkoe maa driverfoɔ nya mu faa ahodie. Ɛho adwuma na yɛgu so a yɛreyɛ no. Enti mese, 10 days ne yɛde ama aban no, Kofi, mpanyimfoɔ taa akyire o. Meka sɛ mpanyimfoɔ taa akyire a, sɛ wonim sɛ yɛwɔ drivers union bebree wɔ Ghana ha. Yeah, a lot of drivers union. Enti ma mo nyɛ sɛ yɛabarima nko ara na n'anum yɛ ne hene. N'ano bi a yɛbɔ nkɔmmɔ ba no, sɛ wie a sɛ ehu baabi a nkɔmmɔ no kɔ wie yɛ. Ɛno nti mo a momfa asɛm no a ɛda hɔ no nni agorɔ. Mmerɛ bi a John Mahama wɔ hɔ, yɛtɔ ɛyɛ high occupied buses no, mekyerɛ cars akɛseɛ no, wobɛdwe te sɛ ne yɛtɔ ne tae eh, 1,200, 1,500, ɛnɛ wonkuta 6,000, tete sika ne 60 million a Akufo Addo mfa car tae baako mma wo. Adɛn a wɔse wɔayiyi tax afiri ɛyɛ yɛn nua mo spare parts foɔ so kɔbi wonim saa nne no wɔ hɔ. Nti wo se asɛm wei koraa deɛ saa berɛ a wɔn kenkan asɛmpa budget no wɔse wei akɔma me namfofoɔ a wɔ a mosoro kae mayiyi toɔ bebree afiri hɔ ama mo ama wɔn nyinaa bɔ ose. Ɛnɛ monkɔ magazine nkɔbisa sɛ kaa tae baako yɛ sɛn. Wonim sɛ Andra Akufo Addo nipa a ɛtumi fa plane wɔ Nkraha a wofiri Abossey Okai spare parts hɔ ɛkɔfa nneɛma ba no ɛnuru 100. Ɛna obiara ka n'ano atum yɛayɛ dinn sɛ deɛ yɛregu ebufuo so a yɛhwɛ nam a yɛde bɛto so ama yɛn. Obiara sɛ ɔnka ho asɛm. Ghana ya ya bɛma ɔsɛ ɔma yɛ dɛ Ghana ɔma yɛ din sɛ yɛgu odi fufuo so. Obi ɔn sɛ yɛn a yɛtena nkura nketewa mu pɛn no, yɛwɔ fufuo no a, yɛtwa obiara deɛ ne yɛyi nam no agu awewa mu. Afei ne yɛbɛkyɛ nam no. Enti hɔ na wabɛkaakae wo tirim sɛ yɛsomaa wo woankɔ. Yɛkaa sɛ kɔbu nsuo bra woankɔ. Enti yɛte nam no bi to fufuo so a, yɛtumi san tam firi so. Wo nana anaa wo maame kae sɛ woayɛ akwadaa bɔne a, ne yɛasan tam ne yɛde akɔto Kwasi Boateng deɛ so. Enti mmerɛ no so ne yɛbɛgu fufuo so a, wobɛhu sɛ obiara yɛ dinn ne ɔhwɛ ɛnam a yɛde bɛto ne fufuo so. Ebi na ɛsɛ Ghana ayɛ. No, but Yabema, now yɛnhwɛ the reality. It, the fact of the matter is that fuel price could do over 23 cedis per litre. Aban na boa te so ama na aba bɛdu bɛyɛ 11, 12 na ni asan kɔ 13 a ɛrekɔ ɛforo. Mo appreciate that fact sɛ at least oluma yɛ bɔ ne ho mmɔden. Kofi aban ɔte sɛ sɛbi ɛɛ bosom a wakyɛ wadeɛ. Ɔde ne nsa nifa ma wa na ɔde benkum gye. Ebi wo nkonta ne yɛbu kyerɛ wo no sɛ ne yɛtɔ lɔre tae sei seesei akɔ akɔduru sei. Wo deɛ yɛmfa ne sɛ Akufo Addo tɔ fuel 1 gallon ma yɛ 5 cedis. Kofi sɛ anɔpa yi Akoma FM foɔ mo yɛ yɛn mmoa na mo peli yɛ kaa ma yɛn. Mpaakyɛw na sɛ tae papa nhyɛ kaa n'ase a, Kofi Asante a wonim di mpaakyɛw wobɛduru station a wobɛforo. Daabi. Mpaakyɛw ball joint nyɛ a.